Ahwefo mo bibi akwaba e de ba emergency Ghana TV eso yasanso ahye week fufor ase megidi se me bibia wo bia ekoso ye e de ama ene story amensaka e wo fidie mu ase na ebusia ya ye nua baby abepie mu e wo fidie mu ase eja ose edwo eja onum no e na wa bepie mu wa ase eja ye moa no because ikasem e do eja ohwe beku hwe nifa onya boafo enye de emfemfi bebie nti bu se yenko ni nkotie mu nsem mma na nso video we be ma wasere yankasa because ye nya ba yi o tire ye styles bi mu amu nim styles no monko na monko hwe video ni hye ni so be subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section na ase come ho ni nko hwe video no e me was na fedie ba biem ale uti no boy ya che hwedie futura ye no miniska me de bo foforo na wo dan ano every Saturday na he na wo da me da me na fie fie wo de fie da dem ada wo na kete so nda kete so o de biele de wo ya wo na nye no kora bi die me ka no kora che de wo ya wo no wo sole ano pensio kora bi nka ho no kora de do ano sole de myale oba pani mu a dress ya wa hye de ada no ada so hye wutu dress nde ma change no wa change dress ava fu fry oh da biele me ni yesa ni padie ubeko ni pem esa na ko ensem bebre na yese ne ma muti se pie se echi ayache aye kakra sila unya be ma ni bi da bio eyele nya na so anya obi odane nwie da nya be ma wa no so ma no so nya na nya be ma bia wo so anya be ma bi odane nwie ano so amfa komfo no da bi so ndo da odada ba chan ado yire no kra do ye utun se nkoyi ede ntine nkoyi odada mi ama msami akoban yi bia wasa na ukodai elen so de agragro wo hu ya do ho de ye me de mi ni bi na nim da mewu me ma wo ni bi na nim da wo bewu elen na wonyim bie mu ana why family planning papa mo fi se mo mbaba akon de mbo atofa bia me nya ba bie mu wo ba ni wie ye no omo so mo twa ma wo de mi ntimi nkire na wo so a wonya family planning me she bi na mi yansa na edi bronya mi ada na koyi ye se me pe ba ntimi koye ya ma nya ba ntimi ka be so wo ba na chi na onya nua so ma ya mi nya bada o he omo twa ma wo ti agere wo ya wo adura na ande mi nya bia mpe na wo kum a wo koye ale me ne kun sam wo ya chance matan wi ase ama me ba ye ono nko anam ho oni ni o na me chese wo ba wo no oni ku no wo ko wo a sa no se na wo nya bi di na nka wo nyema se do obedi ami anyim no na makọ no se me ne na wo na ya wo mpe condom so da ade condom da ta ya o de crown tede na why you should be obi you should be no wadape first na me ya akra no ele ne osoro ya che sure ya de ya che tama ne ete santa se cha de se santa se ya kase ya kotibo flaba na no mo de condom condom na be ma ne de fawo ene be ma no so no mpase mo pese obenyama hye no ese me ya akra on osuro se manyimti na tata mo ya kola no no ye pani na o mfie be ese be 12 years ya ne ele osoro ya che 12 years you start foul won so wanka me kan de na ka papa nso ka sei nye na om dia kaka do ni makotu ya me na 12 years be ma no da anya wo ya dawe nso na de se na m kan bi so me de ma ntim hu style akasi style na ele wo kan wo ano kwa na wo yi nso ampa ma no ko nyame no ko de do na aka stand me yi pa wo yi de ayi na ye wo favorite ankasa de ye me de ai kila mo fo de no doggy no butu oje Allah akbar no so de afa to la ko kontem asike ta nya de so ele asemu ya di no
ka wonya bɛrima bi wale ya nka bɛboa o kama ni je beje ese mini anum nyina bia wal mun kon de minni na moyɛ wo maame ma no moyɛ sɛ nsia wo maame ayɛ ade wo na ayɛ pani menam toson nai nti mienu nso di wachi ɔm so yɛ mmaa da ba ne bema nti mpanifo no di wɔn anim no de ɔma wale obi awo sɛnsɛn mini ya mdi na chiwa o mienu na ya ka ne awo baako ba obi a ne ne ko nso na tie mun kon de minni bi na le wani ade wo pentokwa obi be wale ukura be keka ho nsɛm o ma no kren first na no ni so ahyin na nyame to minti se minti se first obi kam kro de aduro na etoma awonom menom ba aduro no klasa aduro bebrebe ne etoma anasa asan sa no pa mienu anyumle mienu to boso me kra chake he be yesa aduro ndi asan ena mde no mre ne be kra aba e ba da be na nse ba e aw ena me prepare kra no wa prepare wo ho no adofo ya momo aye ne ento epilepsy aduro bi mele ya semo aduro no ba ko ye sele 35 ehemu sei ehemu tan ne boarding ka 35 ne kra ne ke wotumi di twa bosome a na ehemu tan nti na chese de bi oba no mutu ana ese anopa mienu anyumre mienu na chese 2 days bi 35 cities de bi ne boarding elensa o flem papa bi sanambo a o de doctor so de bi say me nwanwa no kore na sa first ne yeso mo de chemo nemlem ampa o a doctor for je de ben fancho kokora no ni so ye chambulo waguso no mo de che wo mo first nde na ban ba ko ni de no ye pan se sende kokora e pe osum kora he aje wiska kora di yes am be shay tika unya bema na ele obetumi atra wale ase ama metim ade na we ya obetumi de atra wale ase ka bi kire me oba warefo wasede ne sei se de oba ya ma okuna aha na ni baji so de ya opla konsu asiniema aya aduane ama okunu mo didi na se fom kra na mbaka ne no ko makoye adwuma aba nyunu dwa mabo mo yi style yi bi enyunu dwa ma wura de na mako yi style wi ama didi kama ada akra no so da mo manu ho bi na anu so amesoro ati bo twa akra da na chese wa ye dwuma na mami nko kan woni ayi ya kwa aten awade man ka simisi adawase no ya kwa aten mani jeje no ho no na chese le wo ba no papa no pe no na fe wo bu no a wo so ko hye ne dan no na afi a kire sei nyame to minti se de minde mpan fokre pa na chanso nti ase o so mpe wa fo ba fo fra si me mama fo mu nyina ya kwa aten ko ade ne yemde di shema pa she kolonko ne de na chese ya kwa aten no na topa ene wani je ho e de pa oja mitimi na fie kura na miso no wa fo ba fo fra na ba bi okofa no nso na ni hyehyɛ na chese ya kwa aten ba nsi bo no na nse oba no so bo no nye na de ya kwa aten ho ye nketenkete ana oni honam honam so ani hyehyɛ de oni na de ti na mo bo no sa wo bo no we so bo no okofa ni hyehyɛ fo onfa de na ni hyehyɛ mle etimi ko kan ka ope o fe ni si akara kan ka mecha wa de pan ka se da de mfa nya da bia no ka so no betele o ba kogu mani ma so ne ba kogu da bi ma no ko emne no nko no ko nyame ka mne no nko da se de ka ba ye boko yo my friend me ma mi bi na o se me fan to many 2 million ma we ye abai wa ne dia nti so le baje ne madana se tena friend ma Cynthia dana se ne ma Cynthia me da se nyame nhira de ade a che me nyame nhira na mu o ma nkwatenten o Jesus dim ti amen na fe ka kire wi ase obi ope wasem se waduru no etwira duru no asa to bia o mo waso beboa no watobi no why ka kire mo na o mo de ba ma frɛ wa mo abaji kasai
me ne papa na ɛna paane so abusuafoɔ nyinaa mesrɛ mo sɛ Aburokyerefo duro a ɛpɛ aburokyerɛfoɔ ne ghanafoɔ nyinaa mede m'asɛm to mo anim Ɔmo pɛ yɛ w'asɛm. yalefoɔ mopɛ m'asɛm mesɛ meyɛ yalefoɔ meyale ntwerɛ yale bi yale tim ba na makɔtu ahwɛ na mepira na mewerɛ aho Aw. mesrɛ mo sɛ duro yi montɔ bi ma me mommoa me amboa me a memfa mo ase da nyɛ da biara da mede bɛda mesrɛ mo o jesus wo sɛ baako yɛ dimti sɛn 35 ɛhyɛ mu 350 da bia nso no mu tu aha da bia 4 anɔpa mmienu anwummerɛ mmienu ɛyi ne boɔ den na ɛsɛ 1 week koraa nsu no o ɛlɛn wotɔ 35 rɛ so 1 week daabi ɛyi ne twerɛ nso aduro boɔ den saa africa deɛ ehunu ama ne ka nneɛma bi sɛyi no ɛsɛ ne boɔ wɔ fam ɛhiafoɔ ma ɔbɛyɛ dɛ akɔtɔ 10 days bia 35 cities abaayewa a ɔyale atwerɛ yade ɔntumi nyɛ adwuma wɔkura akɔlaa nso ɛlɛ ɔba no ho anahwɛ no ne papa meso agye no hwɛ no ma na yɛakɔ ate n'ano dendenden na wɔmɛhwɛ no daabi o ɔsɛ mabɛgye akora ntumi anampɛ na mabɛgye nti ɔnhwɛ no yo ɛneɛ megya wo kwan wasɛm atwa to na menhyira mo nda mo ase ɛneɛ megya wo kwan yo Ebusuafoɔ yɛn nua bɛyi deɛ ɔde hwiw ankasa ɔkyerɛkyerɛ wo nti mo a munni mu no yɛn nua bɛyi aba abɛkyerɛkyerɛ yɛn mu agya ɔsi wɔndi bi na wɔnni bi a onim da ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛwu nti ebusua yɛn nua bɛyi asɛm yi ɛyɛ awerɛhɔ nanso bi bɛka sɛ agya ɛyɛ aseresɛm because ɔbrɛ otwa na ɛwɔ mu a ɔtumi ba ha sɛ ɛma yɛboa no ɛma no nye sika ɛde tɔ nnuro no bi nti sɛ na yɛayɛ maame akan sɛ gya yɛmmoa no na ɔntumi ntɔ aduro no bi na ɔntumi nom because ɔse ɔkɔ bedwa mu a na adeɛ no aba na afei de wɔapirapira ne ho because of ɛno nti bɛrima biara ntumi nyɛ dɛ bɛrima biara ntumi mma ne ho na bɛrima baako ɔbɔɔ ne din ɔse ɔno deɛ ne connection deɛ ɛdɛ ɛnyɛ ne nia nti yɛsrɛ sɛ mobɛboa na anka wɔtumi ayɛ dɛ anya aduro no bi anom na n'apɔmuden etumi ayɛ dɛ etumi akɔ yie nti ebusua phone lines no ɛna ɔhenini ɛde ato screen no so ɛde ama yɛn nti no kakra bi nsua ketewa bi nsua ɛno nti no mummoa na yɛnyɛ sika no ma no na agya yɛn ma no aduro no bi na ɔnom ebusua ha ɛna mede mo ebesi na meka nsa ha egusa yɛ emergency Ghana TV dani de nea meka kyerɛ sɛ subscribe na like na fa comment no nso ɛbra comment section no ase ka kyerɛ maame esi Anderson ɛne me din yɛbɛsa nso edi nhyiamu ɛwɔ ha biom ebusua